TV Ghana. Obetimi adjoining yen ewo YouTube no so eye live SOMPA TV and I say be a SOMPA FM live ni nyina da wonsa ebeka yen www.sompaonline.com ensem ni nyina da ofa ho a eye ruanmonya for ataboati environment no obetimi enye bi akenkan ansa na aboatati abetwe so no ebusia enamba baso ensemi ebeya oda na eye Pepsodent mipacho cavity no eno se yen kantra wo se eye anya bi do the two wutwitwi na nopa na otwitwi enwumre na pampan bone ene nka bone wo se asen jempre ni nyina da etimi eyi ede free wo de wo pe bia no ewo mu ahodo chako wa no ewo ho afei eye total ken so ewo ho mpacho ni nyina da no wo de ema busuamu ni nyina da na wonse ho nsem no wanum nsem no bibia etimi akoye eno achi mi dimafo herbal center Dr. Tamu Daso was enfa woni bresante ya yade no abefa woni padua domo no wode bretia we bi eto yalo wane so na etimi efri wona kira kwan no ewo poku ase mayira asante mantem nso no eboa kwa agogo government hospital so we animu ena wonsa ebeka no Joe's bread and pastries wonom so at the hot kenke no so yasene enwumrei ye dibia wia no ya yese bom na chese yetimi aba betena hase no mu ayenemo eba beto kese ya no wanya bi mu amokodwa so kwoto eburo de kogu nso mu ya ade nyina no wose watemo breso obeto 23 Ghana cedis ebo no na also de opebia wo de akwakoje wo didi na wonom yade beba time herbal mixture waba de ama wose 3D yade ene ehon pemprada ni nyina da no wo pam ni nyina da ama bibia nso etimi akoye Dr. Tafrija da Roma ena edre wode aba adwaman so ebre sefatem no wo kira kwan ahodo ene wo numbers ni nyina da yede ebeba aba beto wanim na enura da ena ewiase nyina da ejina faakon wo ja wo ne yoye ene wade ya wo ye nyina da ena no wo celebrate a very wonderful creation bako ye nyankopon eboye wo no ene oba a woman wrapped with grace oba eyade a yede ne ye bibia eyeye na mayenko ye chikakra na ye mu enkompo Germany babia ye friend se Clara ena wono 1911 ena woye activist okasa ede mama wonom ko women's conference bi no ka se na wo hwe se ne ma me akosua go aboaje ne na wo yi na bakosembra wo fafuro 207 mu ho no na yaka kire ne se wo ba be wo triplet o se abaye ameti so na wo hwe wo ba se ne wo si fam wo na wo mu ne nyinsem mu ensem na wo wi a wase agya ne ma no egufie na wa ba betena kasafidie so na wasa bomua na sede ne impact positively watimi ede ama amanfo abrabo wa wade and in society as a whole na nse ya krampo no wakwaje so abasobode no ede be na si kwan se wo ba bi se no yentimi empeda baako na yentimi emfa nhuro no ma me krala ede asem we sei etudwa na 1911 na no mo ka se senia 1910 okoka asem nti no wono mo hyase establish ye se ene 1911 no be hyase na wode yesi ho na wode ama emanyina na hye ne so na eda ya wode edie ne kane no na ye 19th of March ena wonom hyase ebre nanim no ena UN4 ebe somu na wonom 70th session dwumedie bi ekoso no ena ma mekrala Zetkin na semu a wode ebe tudwa no eye UN4 so etimi esomu ya wonom so etimi ema yen edidi dwuma ewo eye 8th March 1975 na ebusua efri wo eba ni nyina da no afi bia dru a yehwe na yede akai ema ewo mu a eyeye eto da bi na sa wo hwe se ne ayakayaka de ya yede eye ema wo hwe awade mu dibre mu wo ba ekwa akodi dibre bi a yese twon ho na no ada oba bi kasa brante bi te basim oka kye ne se oba ba me kasa na wo so wo ka bi enyam bia ya na mema no dodo na no ne yire kwa wo so na se wo a wunya ade be oso me yire wakwa wo aboa se bi so se bi eku enso aboa kro na sa wo be ma ya na omu frɛ ne nipa no edie be nti na gender equality yentimi ema no endimu edie be ni akwanside no ekwan be na yefa so challenges a ema efemu ewa abrabo mu akanni esumu ena afenso in society as whole no edie ba de ena ye ede aboa
Enumere yesi charity begins at home. Enuti SOMPA 106.5 FM Accra. Yankasiye mame ya die nyina ye manager ya wono etua ya no ewo hase nom. Mrs. Abuaje enono AKOSUA NHYIRA yene no hyase ebre ekwa animo no ye behwe na yene empanyufo enkaye bi nso etimi edi enkomo mame akwa bobapa memo akwa aba mejuso abrewatia ahofe na adware wo na hotesen nyame adom me hoye pa edi nkan no mame nkan cho se ye mammo ene yo na sene ya wo si impact ye no some of us ye ni so ye pa na ewiase nyina so no megidi ye se wonom ekai wo ene abasobode anansan yakora no wokogye ye mame misaw sei na emma edede anurada ekosuei na sene ya etipo ya wonom edi hyemu no wose udi hyemu na wagye sa enti ade ben na wohu wo saa edede wesemu efa ma afem abrewatia meda cd edikan na fenso mada Ghana tie for mutie sabri ewo SOMPA 106.5 FM Accra na International Women's Day said we kan dia bakosem na todwadada na afinyina so no e kai yese de wudua no eno na wucha ayete sa SOMPA pepepe eti se wo hwa afinyina so no dia na ene said ye adwuma city na ye fareba na se fapem no pepepe se de wudua no eno na wucha eti eye nkwanhye de ma emma se emma be hu se ebro so se enye se wo betena ho saa no na wonya niema saa enti no de wo de bekọ no enne be ma wa geni enne be samu wonya eti be ma wo ye oba wani aba ho so se edie na medua se me ye oba yi edie na medua de ama me ho se oba eye adwumaden ena medua de ama me ho ana se bia mede ma ho efe se me ho efe enti mede ma ho efe kwa akwaje ahofe nso etwam but adwene de etia ne tie se wadwene ne wo hyeso de ewu mu no etimi nyini ede mfaso brew eti remind ye kai se ye mai ede aba ene ye dua e wo yankase abrabom so ba ebre wo junior high school na wo school mu ho no ede na wo dua se junior high school no wo de bobra sabre no wo dua se wo sua de na BAC no wo twa ne yi ana se wo senior high school so a wo ede na wo dua amwa gain se de be ya wo wase no so wo betimi etwa eza se wo kai ho se oba ana won so wo wie school na se wo tertiary level no so a won so ede na wo dua ede ama ho enti e opportunity ma se e be reflect e opportunity ma wo makọ manim se wo betimi aba fam na wo fam ne ede ntete ede ama wo mo e opportunity ma se me ba bi owo ho me nua ba bi owo ho meka asem bi ede atuniti na me dane no na me boa no e opportunity ma se metimi aka kire oba bi a wo bu ne ho abofia na ye ne se wontimi nye bibi ama na brabo se wonso ubetimi aye bibi e de ama wo ho e opportunity ma ne titru nyame aye o madom eno manya leadership position anaso makọ mani mu abrabo mu se obetimi akofom akoka kire de wo ho ne se ebebia na etwem se na meti o ebebia etwem se na meti o nanso weni na me yeye eni da ho nyansapo eni me twi me ho fi na mfofo boni mu no ene boa me mama ba bedru bebia medru yo na aye nkranhye e de amasa oba no eti se ene International Women's Day enwa fa ye share nse ye share na se yedi hu nkomo a ne yedi hu nkomo se emma eba mu ye ni aba ye ho so ebi se oheneyere abrewatia wono me ba ya adwene se ye wa ya mamre ne amane wo ho sure ya mamre ne amane no e kire oba wusu ene oban eti se wo hwetete no a na ye kase oba de ne die ye jaade mukase oba tontrowa on to draw sa ne tie totu nso atwene be ma sa eno ye amamre adwumpo bi ye de to ho ba ye nyini ye hu se da be nya no kore ye wo ma bi kora ba be ye president eti se nye mukase nko na ye madia na se wo ba kora timi ye leader e ma ni timi eye yie na se wo ba kora timi ye vice president ya na e ma ni so timi ye yie ana ene se de wo mo ka to ho no se eye mukase no se wo mo ka to ho se kitchen kwa na abetena no se na nya no kore bibi wo ho se be bia wo ba na se be ma tomani di sa na ye tiye be ma ntomani ni say you will say what back so to me adwuma emotimi ye yie emotimi ye skampoto bidi eye nhira de ma afoforo na ye nim da oba timi bi adwuma ema adwuma no timi fa nipa bi adwuma wo be ko oba bi no obi adwuma ne employees be nipa oha na oba be se won netua wo moka na say ma timi ye emma ye reflect ye dane ye ho
te sample soma kotre na ye hunu ne ye be yenti edru International Women's Day a na ye kɔ ye chi yan kan se ema ewo nko a eka ye ho ampa nyankopon amfa sa adoma kyede na ama mema me hu be ma se bio owo wump ana se be ma wo ma akwada no fo gi se wo bayifo enti eno mo ye ni aban ho se eno ka ho de nanso no ye kotra se ye betimi awo ye betimi aware ye betimi aye ne sese ye wo fie at the same time the marketplace no so we can excel yanko an ye betimi aye ne se mudo se nyame amfa sa adoma kyede na ama mema wo mu obi kura wo mu ntoye bema wo betimi ahya akwada no betimi aye aduane asiesie fie no aye bibia owi a wasa akodwom no akwa dija wakwa marketplace wakwa ton ade wasa bobra sa aba na sa adoma kyede no mema ketuwa bi ne wo ema na nyame de sa de ne dom ye say ye betimi atoto fie yi at the same time timi atete nkwada na yetimi adane dane fie ye wi ya sa akoye adwuma asa pesika te se de bema ni pesika no bema be no betimi ye sa ye kakra bi ne timi ye sure kakra bi no otimi gada nkwada num no ne bema ni fidu o mo anopa na wa hyehye na wasan fidi nanumere na owie nso so wasan dware nkwada na bobo mo pada I said I'm a pada ama nkwada no ada na anopa wa ye breakfast amu mu na wode wo mo akọ wo wi a na wasan kodwom ana wakọ ne nyuma so na wasan akọ pesika na wo pesika ni wi a wasan badwom aba bedidwa na wa befia be ye aduane ama nkwada num adi na wasan hwom na anopa no mu ko school a wasan hyehye saade na mo ama nkwada na ko school wi a na wasan akọ adwuma akwada no wo wi a okofa akwada no fi school aba na wasan ba be feed no a wa ye aduane asi wo saa aduma kyede wo menyi ni se mema 10% kura wo bi nyame de ma ne kyese ma ye down so e ma ye special it is a worship tradition ye hwehwe bi na da ho na wo san de ba biblically bible mu kura no a ebro nyankopon ebo adam no ne tu edin trum no onyame ye so won ne boafo papa wanka se me na me be boa bema dabi okay o see mebo boafo wo yema no boafo ben wo yema bema wo se wo ba ne seso boafo wo yema no wanka se wo be ye no yema no wo yema no wo ye good ema no eyo ba na se yema akora nyame san giedi when we did the book of Proverbs and so me the tradition masadi aba a biblical who call the book of Proverbs or describe wisdom was she or can wisdom or sing nyansa yo ba eti de bia ohire yire me kan de susu dua se excess wo ba bia wo siso de wo hia ye nyansa enye bema oba bia wo siso a de wo hia ye nyansa enye bema if it says onyankopon describe wisdom as she dia na kyerese oba bia wo siso a de wo hia de edi kan ne enye nyansa abrabo mu nyansa asetse mu nyansa entutuye mu nyansa relationship mu nyansa sikasem mu nyansa sele sini ni patre mu nyansa adwuma mu nyansa eno na wo hia enye bema enti se bia oba bi siso na de ye de defe no ye de ene ye se de ne maame no ka no wo de wo be ware wo de daachi wo ware a daachi wo ware ne de bo ti wi ade a wo de wo yesa wo ni hu ni no daachi wo kunu bebre ene ye nka ne sa ye ka se huni nyansa ma wadwene nya adwuma watimi de abo bra na de abo ene ka kire ma ne se de ma wadwene enya adwuma huni nyansa na se wo huni nyansa etimi aboa eti first no na ena wo de ye sori a wa sori na wo no wo nhye na unsiesie ha no wo wa sori no a ewu nya yi no kru da chi bo de wo kru de be ye wo su wa ho ofe de wo be ko esu su ba de wo be ba da bi enne ye ka kire ma ne se hunu nyansa entine na omutimi ka beauty with brains first ne ye ka beauty with chicken beauty with kitchen ene ayi mukase ene de ka se beauty with brains if say na mema no ko agye atum se se bi wo ba wagimi na ware ya ene mema no ko agye atum se se bi wo ba wagimi na ware ya wankasa kra oni padua no so kra ya na bre de padua no so brenti o ne o ba bia esi so nyansa no ohia kan enye bema se bema mema no o maba no so ni ate wo po ba nyansafo ebi so mo wem na bi etwemu no ka bem bi sia wo ba hwe hips hwe nufu hwe nim ene wo hwe wi a opeso hu agire wo wutirim opeso hu so wunum nyansa na sasa bi wagimi ene wani so ade hu sa wo beboa no ana ene bem bia epe oba wo beboa no enye oba wo ba be ye burden edi ama no enti ene terrain no asesa
it is a we oba na so ye Gen Z enti no de ehia wa na se TikTok wo be shake wo to de ehia na se wo be cheche wo breast no enemema na o matara so wo do no fo no kire wo mo de wo ka kire wo mo ne se bra na be fa bi wo twam wi ana wo ko o fa wi nso ana waja wo o wi ana waja na mom se wo po bi na bobra wo po bi na settle down wo po bi a wo de ne da chi be si yi a enya na Oheneyere de wo hwe ne oba wo test na dwene ne hwe oba wo ni nyansa oba na dwene mu do enti abrotia International Women's Day no amase ye mani ntwam keke okay e by say e ma be ye be reflect ye be dwentwene se de esibo ye bra ye be hwe vision bi a esi ye ne so ye be hwe yamamre ne yamane ne me bi huma na emwa ema ne ye yefrim ye be hwe sen ne nyamesum no ya chie bi say be be suppress man ye be yefrim na ye nya deborafo bi wo ho ne nya estafo bi wo ho ne nya kokodrufo bi wo ho na ye timi apem ade akoyemem enti no no reflection a e ma nyina eye ebra International Women's Day e chance enra AKOSUA NHYIRA ABENA se na wo hwe eye theme ne ya eda so na se tipon sema 2026 International Women's Day one of the to so na was say give to gain. Yes. Looking at from there 5 years bano wo sha ye say wa mra wuni mo emma ya ye vulnerable wo society ni mu wo hwe emma leadership position ya to the bia Yewra John Dramani Mahama Baye was on the oba be shemo kenenti na wo hwe ya maame Jane na krampo ye mampanya be de ekire wafa asoafo bi wo hwe mensin krache ne ngrabafo ahodo na wafa no ema doso mu paye wo de free best mfinhie num eba wo hu se saade we say yetimi akoyenim anase yenya improvement bi wo saa enisuade hunu na yesi yepese ema nsoso ebe mu bi because media meka me say ye creation wrap with grace abodi a ye de adom achichire enti oba wo bibie mu a eyeye so pese society etimi etumpon a wo de oba ehyemu a ebe kontem because ye de nipa e na chichire wo man ye de nipa na chichire kuro ema nsoso e na ewo emema ye beto ye ne mema enwo enti wo hwe bese mfinhie nnumu be ya yakoyenim anasa ohwa ye gina baabi a ye gina na ayese ya stagnant anasa bia ye pem koyechi abrotia me dan se me gidi se yakoyenim okay di ntia me ka se yakoyenim se ebre di kan yenya first female vice president ebi si Ghana bakose muda yenya oba a oye mampanyina bedi ekire da bia bema ye mampanyina abedi ekire ye bema we ni di kan ya yenya oba ne chese yakonkan okay enti ono no we ni me chese manyina na we ni sure enti Professor Jenna no pokwa jema na we ni no e chese manyina we ni what the standard na base a sa proof etimi akwakoye na wetimi ye vice president de na meso me limit ne say limit bi de ni ho ma me enti oba ba ko we ni a eti se de manyina we ni e say eye role model e de mankrofo uni mo hene manonka sem bi show emi bi ni wo enkrofo send me direct messages pa ban bi a owo GIG e send me direct message na asimo kan ni say sister AKOSUA wan inspire me if you say me ye Christian young lady me person me ba media mu okay na me media mu no matete se media for man no ti asimo kan yo sometimes who inspire people who crowd you have no idea media for man no bebre nu ano wo mo abrabọ nkoyi yesi ebinum enye omo nyina ebinum wurawura ebinum ni ministers ebinum ni MPs ebinum ni say ene yampa ye wo bi sa wo ho but ma show from afar must study the content I will create ma show association I will join me nim se nipa no monitor me sa amma me hu say as a Christian young lady I can also be a broadcast journalist and be clean. Okay. I can also be a broadcast journalist and be pure. I can also be a broadcast journalist and be a woman of integrity. I can also be a broadcast journalist. I mean, some biblical principles, you know, but unbeknownst to me, somebody was there watching me. I didn't know. It was Baba Kurinia. Wawene diama yina. Ebi obebi ewa ambition said that she be or person ye politics no be presidency no timi bowra ho. Na eye ne say eye impossible. Fi say won hu bi da. Ebra won hu say
prof ababe vice president, oh, then it is possible. Sure. Akwin the mind now reset it. I reset the mind. E mena nya hope bi, amena nya ni swade hunu bi. So be kwenti abewati me gidi say ya make progress pa. Okay. Na yemfa sedan emu odro. Emma your former first lady wonya ne baby kro. Okay. Yankasa na kona du Agyeman Rawlings. Eba wo a wo champion women empowerment. One the kind of women empowerment enye na de no a. Wo mo ko jejina platform so na wo magye wonsam sika no. The kind of women empowerment, you know, now focus more on economic empowerment. You can economic empowerment, and no person a man, one way, woman sika. Na Emma woman who he how mokakra. Yeah, woman can say. Every so who a man, woman crew free mu, almost says and son, woman di. One a man, no more abusive marriages, no person moko, but the obedient or Tawani abuna near Kumu. It will not focus more. Even though no year the mental one no, but Mediana was more economic empowerment. Okay. It is a watch on 31st December women's movement. Suku sa hudu wa tea nya wa de man to ano. Suku wa tea sa watch 31st December women's movement. Suku sa wa tea nyina. Wa chance from early childhood no a. Eyema ene wode wo to ano. Eti wa empower wo economically. Ema no ma to baha. Ema na ye wo so wo ntimi midwa. Ye ma me no wo makola. Ya man no more cantamanto wa empower economically ama emma bebrenya kunya say sami so metimi atasase sami so metimi esifie ama emma sore waka etoto asase esisi fie edije store so makola cantamanto Madina market ejina Malata market jina wo na so eye former first lady Nana Konadu Agyeman Rawlings wono enne de ne krato hosa ede emma eboaye etina enye nwanwa se I remember in 2017 ebra na meye women's empowerment program na meto nsa frɛ ne woman to woman conference na meto nsa frɛ former first lady Nana Konadu Agyeman Rawlings se me pese me ni didwuma ampa wode ne ntoma bebo media no woni mi kokofori dua woni mi kokomase woni mi kosunyane eye me nwanwa because the moment who say project na me ye no project ni women's empowerment me pese me share a man kwan na me bo me economically emotionally and mentally no what me ntoma be bo me dia no ko fori dia no woni me gina ho okay kuma se no woni me gina ho so woni me nante mu a enkran ha no woni me gina ho e chese na me passion for women no ono de she was born with it enye wo mo de ye for fame enye wo de ye for appearance enye wo de ye for fashion ono de na wo de ye ankasa say emma bigina woman so nenam no so emma bebre they will testify to you say it was through our former first lady Nana Konadu Agyeman Rawlings the women's empowerment movement no 31st December women's movement ni ade and emma hu say wo so betimi de wo hyebre ahyo mo nsem tie ne say ye kai na no na ye international women's day na ye die ma ho nkoma me salute no ba bi obi nyame fa ne kra ensie wa be ye na fam di ayense na ho ama say ye ya ka ekire no yenso so ba bi wo bi akona bi a wo bi ya no you don't have to mount a big platform to empower women. Okay. Sometimes the little child, girl child no fie no. Akoda no ye maid na wote wo nchen wo ye oba no. Sa akoda no wo betimi empower ne say wo nye maid forever. E di na wo pese wo ye ne dachi. Wo pese wo ko school pese wo sua adwuma. Na wo boa no. Sa prostitute na wo street na wo so pese wo jai no. Wo pese wo sua adwuma no. Wo betimi ka chen say you don't have to sell your body to eat. Even though you baba ko. I commit me a body now person we person ko school na wo ma me no papa I can help you baby we will be able to start women's empowerment you don't have to have a movement okay. You don't have to mount a big platform a podium now what me aka ama ye hu baby we will be a officer we want say we leader a man wo me nyame wo mabro wo ne di nkwanhye na wo ka hire wo you can start from there. We made na woni netifie no aso ba bia woko women's group na wo join emeko na wo join no na ye women's empowerment ni bia wadam funu clinic na woni wo school no wodwuma e fo na woni wo mo ba no wo ma no wo offices no se na wo sini wo mo che wo hwe mu nkran wo ma compliment bi eto ba bitimi hye wo bi ebra na mi wo fi dada ma ba yo bi a enekura wo sani me message me pese me boni di wo se antia kosua ma feel de bia wo sani me message ma feel na me di me birthday wa fe na me say o afa me say was unim de wo ho amenya was say na me duru adwuma me say enkanti akosua wo ha ko beka se metia ye fe enkanti akosua wa ko beka se when me beka am from yasem o kan ya no asem ko se anti akosua o fi dadam was say asem me kan ya ne say enkanti akosua go aboaje wo ha sisa akosua
ene me ho ya ye fe ho na be ka kire me eso obi wo ho a wo kamfo ne yonko ba kora ye ne ya sure obi wa wo ka kire se wo ti fataw wata di fataw ne eye ne ya obi kamfo wo no kra no osebre na no ayi bibi sa na eye ne ya enti enya nwanwa se wo siesie no the first thing that came into her mind is enka akosua goaboaje wo ha nka no pay ko beka se me ho ye fanti akosua ma few enti baby wo bia ma yenyi pettiness ni free mu yenyi jealousy ni envy ni free mi pa cho abrotia blessing wo twum ne betene ye panyame mfa mawo akosua goaboaje blessing wo twum ene betene ye peche tententen onyame mfa mawo bia wone de nyame hye wo bi ne nkyese wo blessings emma sa wo mo ani gima no a wo nso de ye wo de na brepem no onyankopon de be Mount International Women's Day no a very memorable and important day for women na yenyusu na yemfa ya na mo sisi yenhye ye ho nkran na hyase free maid no wo ho no hyase free wa ban wa na wo ho no hyase free wo nua ba no ho hyase free nipa na woni wo mo ye adwuma no hyase free wo sofo maame no nchen hyase free nipa a wo be hia wo mo no eno ani women's empowerment no you don't have to mount a podium and you don't have to mount a platform to empower the women around you. Obeshra, mabi misa we say emfa ento aso sa wo hwe in society ya ye woman no a male dominated environment and you find yourself in na wo hwe ya warrior se sania ya na ye se obai wo sa wo bre wo ho ase edema bema enti hwe kronkron ne krampa aka eto de bia wo be wura fie bi mo no wo haw ni amane bia wo ba warifo bi tim no eya na enya asem ketwa eya hwan na ekwa akokasa ama no wo hwe wo haw hodo ye to de bia empo ye nwuma mu se leadership position bi beda ho na ye body se oba bi nkoya na afa ye ne ho bias wo hwe challenges we nyina ema na mo bi wo ho na ye repin wo na wade fie peneso seni kunu ne beda because of problem bi so no be ma ne nhwe problem no ena bi akase bia me boa no wo hwe awo mu wo betimi kwa awo so beba no aye yafo obi won so ane ba no be won no na akwada na be ye yalefo na be ma no agya bedi ni nyina e de yabo oba ne so e de be ne betimi aboa yama emma yetimi take decision a e betimi aboa ya brabo enkonkan me dance ma me shall see free ho remfisa me very passionate about marriage panti me shall see free ho yes see do be wo no ye ntwa so ye tu ase sa pepepe sa wo yo ba na wo ye single na wo nya nware ya mesrew ware bema wo wotema enye bema ne ti mo den bema wotema wo empathy odwene nipa ho na se woni nipa ne hia wo behu kakra wo ni nyina batu behu bi ebra wo friend say wo yare wentimi anko adwuma na na response na te say emi bi na me young journalist amesiso me were 22 years me open for dating abranti bi a wo fi US Army e ba Ghana oba obehia me no se opese wo ware me that time young journalist yes ma me e ma me cover stories if he outside eba eti okachem se ne kondo jollof na me se jollof so de minimi ye pa na ukuwa na se ne ukuwa da me ba besrawo because na me papa so na tie na wonim so me jollof ama me papa ntu ba meti bia ma e no se wate but that day no yes ma me news editor esma me then na me wo Otek FM e ma me ko ejuso ko fa story bi na ejuso story no na me nim se e be pontem na ya ahemfo mu bodwa ohene yo mutena se be ye phone ti ye firi ho no na abo be ye 10 ana me fra brantie se oh we dey me ye sorry o na afi na me free soma na ye soma me na me de story ne kura kwa adwumam akoto for ade achia ye be ready ansana ma ba fie eti jollof no gise me tu hyeda asmo ka kire me ne se me se me di jollof ne enti se wo ko assignment yo se wan ko assignment yo se wa bre wo mre yo me de die minima ye me jollof e wana me block wo ne number onwene wo ho enti wo ye single shasane ma no ne jan atenka fun no ejai sika nko achidie na wani wo so no ofi US Army na ba ntidie ofi US Army na ba but oni ehumobro ntidie but obi ayo menya American green card ubenya American green card nso ke ye bebo ubenya American green card ba yibe tietia fa hodie so ubenya American green card so ubenya oppression na ubenya depressed woman
young journalist ya makofa story ya meba about 10 p.m. no wose ma promise you say jollof na mede be mu odi enti no say 10 p.m. kura jollof na abedi enti no say ma anya jollof na ma wodi wonnim say ya soma me say me nkofa story mra de wo hia ne jollof nam say brantie enti kwa me kwa adwu so kofa story na ma bre no hia jollof no na hia ai you promise to give me jollof Wednesday evening. Enti jollof nams. I want to me block one. It is a way single International Women's Day. Then when I was shia no no. Onu ojo we selfish no ojo no nko ana ho no. Eya hwe ho wate. Okay. Then man no wate tewo no. Ah, we ya me frɛ wada no amfa. Na wo gina he. Ma me teacher ni nkasa. Ma me taxi driver ni nkasa. What toilet no so a flash ma me hu say. Ampa toilet no so na wo. WC no so na wo. Flash ma me hu no. Ah, wa fa ne say. Eye bia keke wafa ne se eye akono bi keke no eye wodachi na wode eto apeno eti ya hweyi ewo ho ena aware mu nso wom na wo abuse mu a speak up ema obi anka nche se me de me nka ma ware mu asam nkyere obi a ene ya bruwo ene yetitia fa wo de me show speak up seek for help yen kan say go for divorce but ebi we say we separate kobom perform na yen frɛ be ma no na na dwen na achia no yen fa mra kwam wo mo na adwen na achia no de ba kwam mu enye yi a ye be ka che wo se kɔ wo frɛ busuam mun separate kakra na yen toto mu obi anka nkyerɛ wo se say we go through marital crisis ya ya men kan nkyerɛ obi ya nti fa hye wo ho na ye tietia fa ho de so yen ne sa baby speak up seek for help seek for counseling mani pa bi mrem ma ba ma no abodam bi bemu a yententene no wo se wo mpani a wo ne wo mamu mfiri ho if say environment na wo e dangerous for you and dangerous for your children ebra abuse aba whether verbal abuse whether emotional abuse whether financial abuse whether physical abuse no ya abuse mani pa bi mrem if you say ntina wo kware ya sikidom bofo ne hefo ye woni pa bi omo bomu chidom gina mu ma ware no yoma sutire se de wo kunu ye wonie etimodin ne bro de bru wonie wo kan wano tuma da ko yentia wo funu ne beba befa na afa wo ma da ne nyanka ebi wo ha na meka yenka se divorce but ese wo fa wo niema na wo de ko na be ma na abodam kakra ba mu no ne atenetene no na etimi aboa etie ne ni aware mu no ye beka na ye de asre ema no ena de to so biem oba wo sisuo ebra siesie wo ye nimde ba siesie wadwene nso siesie wo ni padua no ba siesie wadwene fa nye makeups ene ntade hye makeup wo siesie wo ni mu but wadwene e de na wo siesie no enti ye beka se siesie wo ho kama nanso siesie wadwene enti International Women's Day say ye kai ma na ye hye man kuran ya de de to man na mu say eye bon life pa me tiwo me pe life pa me nya daji siesie me huye me plan me dress nyina plan me makeup nyina e plan me shoe but me san plan ma dwene me mama dwene eye adwuma eti yenimi enu nyina it takes two to tango eti it goes in tandem eti yanka say beauty with brains enye beauty ye empty head eti wo siesie ni pedua no make sure say wo siesie wadwene penimi die financial wisdom penim dear relationship wisdom penim dear emotional wisdom e ko be first control emotions na nka za ma de omo ye emotional oba bi oye emotional nyansa nka wo bia wagimi oba bi a oye emotional na nyansa nka dwene ne nka wo no wagimi oba de oye emotional ai wo shinwi so me de me penu nti ono ana me fa ne saa na say wo ye emotional but wadwene ne nya adwuma because me nyim ni say wo pese daachi wo ma e papa Oma papa eni sa akohwini na wote ho no etimi giri se wo siesie wo nipadua no make sure se wo siesie wadwene eni na beboa ama adwene no ne ahofe no na akonna kra na etimi aboa ama ne yema nyina etimi agina nti we ni kakra de be ma abayiwa bi a wasisuo wo mo boabo mo ho akwa aware mo mo aware mu dada wo mo pese wo mo ye adwuma na so pese wo mo ye business no se wo mo fantu wo mo for International Women's Day no e ma ne matra na enkotra yemfa yana mo sisie na daachi bi ye pema wo mo be ye bi ti se former first lady na nakona Duajiman Rawlings ye pema business mu wo mo gina nkan ye pema faith mu wo mo gina nkan ye pema boso kan wo mo ko wo manim ye pema wo mo ye se ne nyina no wonso ya bodin se wonso ye wafa mu de e se e hyasie e firi wonti
abrotia kakra me de ebesoso eno no kakra wo de besoso na kwasua nhira meja okwan akra na se de wusika aboso kan ma ne de na chese ma me gifty enso ewo fie ha se nom aboso kan spare parts dealers association no wono ene yetrefo panyin de ma wono enche mekọ no so ma me akwasua nhira meja okwan akra no wo ba bia wanya dibre bi ewo society ni mo na because of petty emotional bi a wonte no ema ontimi end ne ho yetimi mo bi position wase me de said ye say de ememba mu de me de mintimi na we jai position ne de ato going forward or moving forward e de ba asem na obetimi yaka e de ahye ema enkunan na and again e de ba de na office going forward no abai mu mpanyimfo betimi aye ede aboa ma said de be ya ye be independent na bibia ne dependency emfama ne titru emema ya ampempi na ye nyina ye ne wonom kwotena se kunu ne empenafo no me dance pa ohini de me de ma se oba bia wo hia thick skin thick skin okay and then ye funny emotional intelligence no what think am no wanyini etini man get into you sir meja adwuma dan ya de me ho konkonsa wo ya ye cheap dodo konkonsa ma wutimi live position dia enye umu ha ese wo your ba wo build what thinkam na wo ye topi ho konkonsa ka brabo ho 19 twitwa e ka brabo e de ni 19 twitwa wo bi a wo twitwa 19 ni obi odi konkonsa ni wo mo na brabo mo omobo a 19 twitwa fo nya konkonsa fo eni wo mo na brabo mo omobo etidi enti na omo nti wo be gya adwuma bi enyankopɔ de ahye wonsa ese se wo ye tough be a tough woman build what thinkam mo thinkam nyini enya wo your bad de ketua bi na get it you now to wona wusu ampa yesu ba yesu ya yesan sore yesu ya yesan sore me yesan move on wo your bad ne de ade hye wonsa ba wadwene pose me nie ya menya wo bi ntimi nyimi free ba de mesi be tough oni ya beka se wo baifo oh de bi aye baifo oh be tough adwuma ne de hye me sa me ya kosi obi ne obemu matimi astopo halfway vein labor nya me portion be tough ma woni yedin okay ma woni yedin wo mo woni yedin a ebeboa na eniedin no ense wo tie asese nyani panyina na bepa wasam e ka brabo ho nyani panyina na bepa wasam na e ka brabo ho enye de wo ye nyani panyina na bepa eno nso e ka brabo ho ena to bi ko wa ho fe eye obi ahi de bre bi nyame dia ma wo eye obi ahi eye na hi no kura na afa na wo sport mo eye na hi no kura na afa na chese waye chese wani agye ho mo eni nipa no obehyepo etima mani ma bin get into you niam nketen na wabi ena asare ni magyan ena me nyam adwuma biem adan a na wo mutimi ho ade ne konkonsa enya wo mu nipa mu chipufo ne di konkonsa sore waka ne bobra ma woni gem fa wo hyebre hye wonsam adwuma ne sua ba bia wo sua adwuma ne nkofo town sua adwuma ne kopim so obawie obaje adwuma na to adan a eyi madam nkwara na wo mo no no mu ntina wo baaye focus on your goal okay focus on your vision school na wo mu focus menya wo degree no nya wo wase exams no fa call the next level on be di konkonso mu hu an se wo soro ho mu ba ho ayenye yi eti ebesre emma wo bia no emfana no eni ne ye ni sabio to bi so nkurase samu bia enipa bi die no enka wo nhye bobra ma wo nya din pem so ko wanim ye de hye wo nsa ne fa hye wo tirim se mawie akwawie na onyankopon so through prayer obompaya onyame be hye wo din obabua obama the capacity and the strength to stand I would be kwawie na dachi wabaye a blessing to many. Maya na se papa ma me akosua ago aboaje akosua nhira na enurada International Women's Day senia enema city no na yenemo etwetwe eho enkomo no afa menko eye Mrs Gifty na nafie no wono eye secretary trefo edema aboso kan spare part dealers association Mami Gifty me pacho mami ma wo akwaba mejoso oba ho fefo na ho te say pacho me ye ye da nyame etiefo nyina so eje wo so na secretary de hu ye spare parts dealers association oba abesia e de ben na epushi wo awo emema adwuma o ka wo tontrowa emema adwuma wo timi wuremu na wuremu wie ye nso no ye pe dibrese secretary ye nya obia amfa mane se Mami Gifty ni ye de man e de na
e share ukutupade na etimi e motivate wa wodi hu ewura sa adwuma nim yo medasi papa emi se obi anim se spare de ye mema adwuma aboso kan so de ye male dominated area mema nko a e ma wo mu de but mema ne doso na mayo beya mi so mi ware ye ekotena hobi anti ni ekọ ebe nyina na mi so mi hwe edu bebi na mi se no ade mi so metumi aye nti mi so mi fa mi hu ko shem nti aware na de ko aware na de mi ko okay nti ye gie se o time aso se ebe pen krofo foforo be die ni na mi aso me de mi ko ye nti mi de mi hu ko ye ne ye be veti ye ne ye na finally you say experience no e wo ho because my train watch over 30 years enti no minim ye wo ho nyina enti no na edi mami se mi na mitumi aye e di shemi sa na no kranie mi ka shenya mi no nyansa bi bae no metimi asesa ne ma bebri metimi ateki the bull by the horn e che say adwuma na ye meme adwuma ne yenso ye ma yetumi ye mane ye yie oba ya eye yie ai mi tonka battery mi ami confirm wo mi brand mi confirm ni ma kokwan so koyi beton enti ni mema ne ye yenso yetumi ye na mi as administrator no so no dwumadi ewo ho a ye meme adwuma nyina mitumi ye mi ye ma mi ye ni yie e say mi say meme adwuma nti aso ba wo ye no omuso omu di ni die ni ma o e say asemi ba ne e fra oba mu a because we your ba nti omu di obuo e ma ma omu tie o nti no ene na de mi ko mu mate na ukwo mu no as oba ya wo ukunu na de wa ba ho afa position bi beda ho a wo se won so be kwa akopere bi e de be niam na wo hwa aboso kan spare parts dealers for e ma ya mu wo mu no mu face in case of me fan say gender equality ni yemfa ne sa ukodi dibre no wunya enkofo bi a wonom etwe wonsa ba mu say o ada na else de mo oba ada ntini ye say na how be na mo famu e wo mo mpotem ho no yo me da see em say ye wo aboso kan ladies nso wo okay ai no so ye ma ye nko ya bobo ye ho anu a ye bo ye ho ye nso ye wo ho ye ka ho ho na em say men experience sanya mani bebre say anani oba na bet da bi men because secretary bia ma ho a oye obada okay nti no omu bo mechi dom e ma me bai no mu say adwuma no metimi aye e say matre mo ache nti omu say metimi aye nti men hu sa de ni bi na mom no e ma side ni de ni aye ni say ye educate wo ye cheche mo say ye ma na wo mu no ye o ma wo mu o mu so mton engine okay ko fa mu nema ba beton na bi mu so ho a ko fa be yi nema na o mu so ko ton kitcho na wo mu no eno so beton kakra nto bia na fa mu de na e ma no o mu ye lazy o betu san ade a chan ma chi na ye yi nema na ma gira ho na mu pre obia pre ni dia wo say yes e ma no mu so mo ni de mpa nti ye nya ya ho aboso kan oba bia aboso kan bia na ni e de okay mami misao empanyfo wugidi se anase ususu se die ba de na enrada aye International Women's Day wonum betimi dia ye dia boa emma ya wonum ewo yen society Ghana potem ahodo and again momo ankasa kra mo area mo ho no e dia ba de na office aban ne ya ebetimi aboa mo yo that's it em say endra ye celebrate Women's Day no fe emani efe na niami hu ni se ema ye ni collateral ema ye ni dan ye ni property nti se kase ko bank na ko diska ema ye ni collateral ye di be ye insiati ba na ye di ama ye collateral na momu no ye besre se omu hwe djuma ema di so ba o mani one city obe multiply no o de look to obe no asesem bi o de obe se oba se bia o ye ni ye ntu ye se omu mu ema ni nya small funding ni fanya ye djuma say ye loan no say ye grant o say ye whatever I must bet me access easily with that collateral o hwe djuma na o ye na wa hwe ho no amani bi
na ono so dia dandan no ho na ebema fie adwo ebema ho to abafie because oba okwa se na ti bia de aduane beba fie okay enu ti ebesre se equality mo memre mu se nia omodi mama ye no mo fa bi mama so na manye ma betumi aya mo ma ye ni yie sa wo hwe ye Rajon Dramani Mahama mampanyi ne promise ba koya mekai efa asemi a wo kan ho se waso obetena adwa so a 24-hour bank sikasem obehwe no wabie sikakora bie no ebeboa emankasa ewo eyesa adwumedie ni mo yabo wakwanya saade no muhu bi se mokọ bank nso akopesika challenges be na ya na mo famu a officer aban ne be mu ebe in again sa bohye no so awode emaye no sen na wosi hu no na ema nso so a asembe na obeka kire mpanyufo yo that's it say ema bank ni de ye ni da so papa ye twen se beba so if say ye promise obe promise say obe madam bem na ye dim say bem e bebo ama if say o te bia ye boabo ye ho e de ko bank say ye pemwa ebi wo ho a na omo hia collateral but etre bi nso a banks ni bi wo aboso kan omo boa yen okay omo boa yen pa ne oba no be hwe ne auton na wa ma kakra oba no be hwe ne auton na wa ma kakra yen na meka say ma ye ni collateral e fe ne ma no eni aye din kan no ma yesuro ehun bi wo yemu enti ntumi mpim ko yanim but se ade sa ade no nyamya da wo ma 31 December oba pania odi yanim na na koredo adwuma Lawrence may she rest in peace wabeboa ma wa ma ye ni ebie wa ma nya hoden we hu se oba so betumi aye enu nti no em say this time crapo de ye ko bank ye sika posi mema no okay ye kosi ye hia ye kita ena so be your document ye obi bia pepepepepe ukwa be ma obi na so wo de abeda down ye so ye ma ye sika ye tua bank boya busia ye tua pa tua dodo na ye mema no ye tia ya nkane na ye kotontuma ye sei ni ye sei de bi na se de ntisa bi mu okay na se de ntisa oba bie no abre so be ye djuma ma no ho no realize no ho so ono so betumi aye bibi se ba ni ma enso be hwe so no ma ye ni omo so disa anamo na chi enu nti no ye be sre se ma ba bank no mo pesika mo ma wo bi e ma ba bank no mo pesika na adwuma hwe adwuma no ye no na ma no kakra no so fanda da no nti ye be sre ban se onye hihye a ebe boa ma yetumi enya sika enya funding ade aye adwuma na ma society no obi aho ato no efie nso adwo mati ye de wu esi ase mama o 30 seconds asemu a wo beka ede a kire ema ya wonom adwuma bi wo ho aye se eye mema adwuma te se de wo ye bi ye se ye mema adwuma de ba asem na beka kire ma wo mo di wo mo body na enenam asase so wa bra wo mo dan mema ne ade na wo mo fo mo ho enje adwuma yomu yo me da se emi se we de minya no ma kakra ye futu kakra me so me wo e mama ni se ma ye adwuma ye ko ye se be ye adwuma ye mani ye yie ade bia wo ye asaso tapo na wo ton a wo jire wo ton ye otumi de ye bibi enti e be sere wo se adwuma ye de ensaye no mfaso wo so esin se obene nam basabasa na wan twe a wakofa yare wan twe akofa ha obi abeto so ye mu ye nyina nsori waka ni empe bibi nye adwuma bia be ma ye no ba so be ya obetumi aye mu ma bia isi omo ka ba sakese bi maybe ye fitting job maybe ye spraying maybe ye a lot oba usu be ya obeye enu nti e be se nanu ma no omo kwa ho na ne omo ye no emfa vaso bi amre omo se omo be pe bibi na omo do omo nsa aye ne be bo omo mama na wase papa mama gifty se nwumre so be kan ye ho na ema da ya nura da ye di ye ewo ewiase nyina no won so ne yen abesesu adwene de afa ho senior Dr. Agrika ye no was if you educate a boy
you educate an individual. But if you educate a girl, you educate the whole family or the nation as a whole. And when you form shana one more sebeye man can cronso a betime aye one adihia dear. Yejama me gift kwano ni a catcher will say Pepso then do the two not just anopa and enumerating dano a ya know what you say. Na pampan bonny who do ya will say anyone numina abosono what's me a ye eddie free war over 55 years still going, still counting. Was said my one more friend in any abusiamuning in ano as one semno enko wiemo e wo Pepsodent e kwan sonteno don't forget to do the two. And no na ye caught me Dimafo Herbal Center. Dr. Tam Daso was pokwase Nyira to amnika fo ni echre wa akra hasenom na ekona when ya de wa hudro ya bresantin was say no na do beko womo ene na Dr. Tam Daso me Dimafo Herbal Center na wunya endru ho yare no adoso ni pedue ni mu say ye stroke anase sisi yade therefore ujonko ene ye wo ya say ya koma yade hypertension anase kidney failure mpatwa wo hu nsem nyina da wodi hu dwuma ewo ho bomodia ne frɛ no 0244 774-282 and 0500-727215 na onje oso Jaws bread and pastries almost the hot kenke no Jaws hot kenke e dia bedwa man so e ba cho mo ye kokko mo ye nsafo and na se bia wo dia no wo ton dokono Jaws fo so ma bete wo bre ni nyina eso e dia maw ni nyina ni se wo kɔ dwoma kɔtɔ eburo wo kɔ nikanika akwa yam be se nan ya wodi gu nso m krampa nsa na wakɔ ne ade no wafa sa bre no wo de ye ohyeto no wakade ya wo de kɔtɔ dokono no dokono akɛse wo be fa ba akɔ 3 Ghana cedis de opebia no wo se fa kɔgye na wo se yanka nkyɛ se ba bia wo bia no frɛ wo no mu a wo bɛhwɛ na watimi e de abrɛw e wo won so watena ye 0256 068832 Time Herbal Center Dr. Otafri Jasi and Kancho said Time Herbal Meshano what the abe drama so say malaria ne ha wo ohunam ye hye e wo na wado wonu nyina to wonu ye onwono ohunam nyina ye wo ya e yo boho me pacho nya TIME Time Herbal Mesha nenunom na hoto entimi emrefie opesa woni wo mu didwa oto aduro ni biton na se nchechiremu biada e 0244 417-669 0244-417-669 and you acquire the Roma and a hot bite Cassiano one ede a boy ye chidom ema ye de ebe somo SOMPA 106.5 FM Accra hot bite Cassiano nentuaso eni Abusia yatua ensam no social no sosia demu live e Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra one like page no ahye amafofo so anya bi ahye awrehosem bi asi e won finfini e matemu wupiemo e wa wutu senya west kurosini ebedwa ni mu a ekuro ba ko no no e de wutu bontrase amane no mu yeda kora ye ko ahoma ne so na ye ni yensem twere ni kwaku adema edimu komo sanse yenya nentiye ase ekuru ni yire wanam eba wanya mfinhia parepare be ese de wo ho wanum kire mu se sebio wanum atwaniti na asam no akoya reho sampa sabram no kasai prosi adwuma ko na wo afa ho no wanum waso wo mu se che de wo kwaten de obaten de ogina ho akasa ene atentene nti yensem twreni a wotonkra efiri ho mayen kwakura dema eba homa no so na ye disansem inkomo wanum kire mu se akwada no kura na sa baby nge enam yensa 3 days born pow oh abusia asam na reho kwaku majoy hello yada se be ya wo de yenyament yese eho anyo sa eba ne san anwa yiri ni kunu posifo ansa so wo mu boye nchiremu yo mini abaye de kase bono ebe pie no ewo eye awutu bondrase eno eye krobia ewo awutu tinya we mensini mu ewo mfimfimante mu a awrabotemu a esi wo nyina ne awale fo mienu a ejete obano owo infinisia no 24 years ebi a ye be friend no eye abena obenewa ena apenso no eye bemba ne nsu ni kunu no nso enya infinisia no 26 years ono so ebi a ye be friend no eye bright ashiao sa edipa na kuma mienu we aka bom eku wo moba wo ma wo ne foforo kura eye asam ketwa na amandemo ni nyina ejire mo ze abaiwa na ekowo ewo eye efie
ɛyɛ adeɛ sɛ ɔkɔ wɔ hospital nti ɔwo yɛ ndrɔgye abɔfra no awo no ɛkyerɛ sɛ abɔfra no bae no na wawu nti no na ɛkyɛ sɛ wɔn mu abɔ wɔn ho na wɔn akɔpɛ box bi na kyerɛ sɛ wɔn de akɔsie abɔfra no ɛno mu ɛna ɛkyɛ sɛ bright ahyia a ɔkyɛ bisiesia kodi aberanteɛ no ɛbaa sɛ ɔmpɛ sɛ obi abɛkɔ akɔsie abɔfra no ama no ɛna ɛkyɛ sɛ ɔno abɛtam abɔfra no ɛkyɛ sɛ ɔkɔɔ sɛ ɔkɔ akɔsie abɔfra no nti ebusuafo no obi nim sɛ ɛhin no kɔsie no anaasɛ ɛhin no kɔsie no na wei ɛna edi bɛyɛ na nansa ɛna ɛkyerɛ sɛ obi ɛkɔ beebi a yɛto bɔɔla ebu na okoko sɛ abɔfra bi ɛda bɔɔla no so a wohwɛ abɔfra no awo no foforɔ abɔfra to bom yɛtwa ne nsa benkum no fi so ɛna yɛtwa ne fi so ɛno mu ɛna ɔbɔ ɛyɛ kuromafoɔ no amanneɛ ma ɛkyerɛ sɛ ɔmɔ ɛba nipa mburo na ɛkɔbaa no saa no yɛne kuromafoɔ no bi wɔne ɔmode wɔ mu ani kɔtware sia awɛnefia sante mu ɛhu neɛ ɛkɔɔ so no na wɔmu kyerɛ mu sɛ saa no wɔmu kyinkyin ɛwɛ mu wɔ sɛ wɔmu bisabisa wan na foforɔ ampa wɔmu kɔhyia abaayewa no ebisa na ɔsɛ ɔwo yɛ no neɛ ɛsi yɛ nti ne kunu abɛtam abɔfra no sɛ ɔkɔ akɔsie no na no yin sɛ wakɔtwitwa ne ho na makɔa ne baabi ɛde kɔgye sikaduro na sɛnea ɛyɛ telemufoɔ no bi ɛne sumpa kasɛbɔ ɛga ɛndie abusua kwaku adema ɛyɛ yɛm sɛntwerɛni yi a wɔto nkra ɛfiri mfimfini ɛmatamu afa baabi ɛsom yɛn yɛntie sɛdeɛ mmeranteɛ ne mmabaa bi a na wɔdom wɔ hɔ wɔn ani sasa awɛhosɛm mu ɔbaa no fefuro ɔbaa no ɛkɔwo wɔ fie ɛfɛ no TBA traditional birth attendant ɔbɔ nto ase fie na akwa no na ba no wu nti ɔkɔtɔ adaka box na ɔde kɔsi akwara no bɔɔla so nti ɛkɔkɔ hwɛ na akwara no so ɔda bɔɔla no so nyɛ akwara yɛ fie no na akwara yɛ no mpo ayi na akwara no ɛm sɛ yɛawo no foforɔ a mfuma nyinaa no na ɛfɔ nyinaa to aso a yɛtwa ne kɔn ɛne ne nsa baako ɛfiri so nti yɛbɔ area ho mpanyinfoɔ amanneɛ ma yɛkɔfa police panyin a ɔwɔ area ɛtampa ɛbɔ no amanneɛ na ndora no a ɔrefɛ case no de baabrɛku na wotieti ne ɛkɔ mu no na ɛkyerɛ sɛ wohwɛ area no mu hɔ a neansɛ ne aba so no ne mbantefoɔ no sikaduro gyigyeɛ nti na nea dodoɔ no agyi ɛbia ne sɛ aberanteɛ no ne ba no ɛwɔ no foforɔ no ɔde no akɔgye sikaduro ɔbaa no ɔwɔ akwara no deɛ wobisa no asɛm so a ɔnkasa oyi a na wotumi sɛ asɛm no abɔ no pusaa na ɔhu nea enti no wɔnom ɔmani sɛm ɛwɔ awɛhosɛm mu ɛna yɛate wɔnom ɛnkan ɛne assembly member yɛ a wɔno so ɔwɔ mpɔtam hɔ ɛtwetwe nkɔmmɔ ɔno nso nsɛm no incident bi esi ɛwɔ yɛn rubbish dump baako wɔ so ekɔyɛ na mpa akwadaa a ɛbɛfa no sɛ yɛawo no bɛɛ 3 to 1 week baby ɔda hɔ ma yɛtwa ne tie fi so na yɛtwa ne nsa baako so nti yɛde abɔfra no kɔɛ na yɛyɛ intel sɛ pick information saa ne yɛkɔhu sɛ guy bi tie wɔ no mu a ne yere awo but ba no according to report nkyɛ sɛ ba no wu na wɔ sɛ yɛkɔ ne nkyɛn na yɛkɔ interrogate no yɛinterrogate no a na ɛkyerɛ sɛ the same place na incident no happen no ɔno nso kyerɛ sɛ ɛhɔ a na ɔkɔhyie ne ba no ɛwɔ ɛda the case deɛ nan asɛm no mu yɛ wiram kakra na wɔ sɛ yɛma polisifoɔ ɛsa ka no na mene ne mpanimfoɔ no yɛso no mmɔde no kɔma wɔntrase polisifoɔ sɛ sɛ mene wo ka sɛ ɛwɔ birku polisifoɔ nsɛm a nhwehwɛmu ɛgu akwan mu a ɛkɔ so pɛpɛpɛ Oponi okasa yeyi eye small honorable metre assembly member wono owo Bontrase electoral area ononyamfo Prince Ladi wono ne nsam eno no enu achi no oposi pani upiemu ewa wutu breku district police command no a opani awotua won mu ano eye chief superintendent Edmond Nyameche wono so ene sompa kase eche nkomoyi information say abofo bi ayawo na oda bola so wo Bontrase ye ko ye no no mo chaniti mo chaninsa benkunu we did not come much. Yes, if you know, by a coaching, a brand here, you know, 26 years. Bright a charm. Now, the year, also, Abena also, also, 24 years. We do have a shame to come, yeah, yes, the Obama no can say, oh, no, Nabofani, Yena. I'm so good seeing. Seeing the corner, a year then, after the hobby key ball. The first suspicion is that maybe the China we are suspecting that it might be used for ritual purposes.
we should let the youth know that there is nothing like you can do. Work hard and then you will get what you want. Openia wakasa ye Chief Superintendent Edmond Nyamiche upiemu ewo ewutu Breku District Police Command no awo no ni pania wetua no na awrehosam a ekunu ne yire na akwada wo mo akasa kyem na wo no ni nya enano maakoma yensa sabio yeyi ni ha nyina ati wo hye ye wo SOMPA TV ne so na afa Facebook no abonsa akwada yi ayawrehosam pa na ye de no atoho ya yensam twere kwakwadema edi mu nsam esomiye Yetwa so ewo arahosem na yede ani kyeremo ewo eye Savannah mantam ne mo Fofosu Junction ewo ene yakwa kodro enkyeremu ya efri asem ne mo eba no ni nyina da ene se enuru akwasi dai be se enwumre no wotwe emu ho mobile money vendor bi ya kyese wono so di ne dwuma ese mobile money bia ena woye wote wo di ne dwuma wo bia base wo ba be yisika na wone no egina ho ya wonom eyo se be ya obetimi yisika na ma no wonom enka bi nhwemu wo mo be hu ane se etuo akasa ten se kronfo ni bi na aba ho no wonom awi akire na se sa mobile money vendor no ene obi a wo be yi ni sika ewo ho no wonom etina nanom ewo ense do afoforo me ensan so yade a etuo ni bi eka wonom ti no baby a wonom da no eden na so no woda so etiase ewo atiasefo asase so a ye kase ya wonom ewo Bope District Hospital eje ayasa na police for ama ne boya wode ebo ye no enkyire mu ya ekwawie no ochese asem no eba asa no na akwa ye ni hahane akwa wo shubonte no adehye ye no ewo Fofosu Junction ho ekire se wo hwe Fulani phobia aba betina pom ho no ena wonom eye nyambransem sente no eka ho bi manka wo mudi gya ekwa akototo Fulani fo wonom efie ya ewo ho nanso police for ma won ho eye ha ya wokoma adwebrɛw ene asomdweboa eto odwa ewo ho na ne nyinam no wa kire se wo hwe edi hwehwemu etimi ahyehye so nte no wo bia ne ho boss asem wesem bia no wo behwe na emra no watimi ama no ene no aka kire so wei ene arahosem kakra ye no so efri eye Fofosu Junction Savannah mantamo eba yede mu nkyeremu abomo ya tun samno asu wansam fofomo na posi adwuma ko ni fa wonom ehye abonefo sam so metre CID no na wopani a wotwa wa no maami Lydia yakodonko wane SOMPA kase edi nkomo na nsamu no na wadi atodwa kire mu se posi adwuma ko no akwache adehye bese edu abaako ya emu nwotwe wonom aya China fo na chasa Chinese ya womu na di womu dwuma ewo Sentio company na wonom kire mu se akwache wonom ewo Pau industrial area ye no ewatema obene match busumi ya ne dead na to so nan na yomu komeki sa arrest na mame yakodonko ene SOMPA kase edi ensem no etudwa no ene ochemu se wonom susu se wawo awiawia eye ECG kabusi bie wonom awiawia na ho ada ho ene ya kire wonom yi Ghana de hye mienu so akasa Chinese fo yi ho a wonom eka ho asabe yesa aso wo mo yakodonko ene SOMPA kase kasai. The Criminal Investigation Department Headquarters Operations Unit, in collaboration with officials of the Ministry of Energy, has uncovered a large cache of stolen Electricity Company of Ghana service cables and arrested 10 suspects in connection with an organized cable theft and metal export syndicates. The operation was conducted on Wednesday, 4th March 2026 at approximately 3:30 p.m. Acting on intelligence, a joint team from the CID Headquarters Operations Unit raided the premises of Sentio Company located at the Kwong Industrial Area near Tema. Upon arrival, the team observed approximately 70 employees of the company actively engaged in cutting ECG service cables into pieces and stripping the metal components from the insulation. Ghana Police Service views this operation as a significant step in the fight against the theft of critical national infrastructure. Openi okasa yeyi eye posi pani a wonom a mohye abonefo sam ensam so no wochia wonom ano maami Lydia yakodonko na ne krata wode eba ya no wochire mu se China for makomako nwatwi ya ye chi women ebidin ene using chain henchong afezi hungiu Lilin chain wadum a wamudin chain fo so no nko ani ya che wadam e na fe Ghana fo mienu e ka ho asabre ye de wadam akwakwatwiri mu abrepam mpanifo be hwemu sade ye de bo wom yi ebubo wadam dia na ne ebu asiakon wona de ne ti agya kyerema
Yada soa ewo bambo ho ensensem senia police adwumekuo no wonom asodie esitie so obehwe na Ghana adehye aho bambo no ene ajapade ho de no ebetimi ada wonom abem no ebinom ekire se wompanyimfo ene wonom edi agro bia wonom ene enje ho nam sayo nte no February bosumi ni mo wonom ede asem no ekogire mo ewo appeals court ye no ewo Asante Mantem Kropon Kumasemu na wo kire se ye bibi police fo mo ye makomako aduanan 40 police officers and a wonom edi asemi ekodan court wa bra wo mranimfo edi wonom anim edi wo masem ekodan court no ensemo wonom kanyina ne se wonom bre aso so betimi akọ wonom anim promotion won sabetimi aka bi now so police fo mpanyimfo no aye se wonom etena wonom ani gie so mbe so mbepre ede akọ wonom anu nti na wonom ede asem no ekodan appeals court ye no ewa Asante Mantem no na wo kire se ebra corporal anase inspector Christopher Opata ya wono ene enipa bese eduasa enkono ya eka wonom ho no wonom kire se Inspector General of Police ene mpanyimfo ahodo no wode asemi emma wonom se police adwumekuo ni mpanyimfo no appeals court ebu asem no se wonom hwe na wonom emma wonom promotion no ewa asem a wonom de ba ye nanso ni nyina echi no wonom asabe gina chire esa kasa gise obukọ chire nsotwe bi ansa na sa dibre no anase promotion wo matimi e de ama wonom eno ena police officers ye chesanya sa ena court no eka no nte no wonom esa de asem no emma empanyimfo biom se won san hwe na police fo empanyimfo ya wodi wo manim no ayesa wonom ebe wonom wodi bre ho nte no wonom empese mbebe wonom nte wo ye sa de no won hwe na ba bia emra no esie no wontimi emfa wonom ento ho ye de kasiri wemu awo apomudin ensemu wosuani awo no wochia aban apomudin aso ye no ano wo maimu eyo nyamfo kwabena mintakando wupiemu ewo sehwedwabo so awo ne wo mra hyebedwani ene wakopemu ewo mra hyebedwamu ewo abra arehosem a obubuo November bosome no ne da na etoso edu emienu esiye ewo eye baba yara sports stadium ni nyina efa Ghana Armed Forces bra na wadom eye recruitment Ghana mrantie eni nketesi a wanum paso wo mu ya sojafo na vi ni de keka ho ya na yewe wo mu agege wanum nkrata hwese aso forms wa wanum efa ye eni de wanum de fili ye nyina no wanum betimi ni wo mu ya adwuma ya yanti asem de ewo memu esi ye kura se nipa be sensia de esi ye potoka sem ye fene stampede na chese wanum do so kire ka so ama ebi tietie bi so ema ebi primer sebio ebi nso afrimu na opani akwachirem esi aketesi ba kwa wono ode Sandra be fibuaten wanum kiremu se bia ya woda no anu aden na mom aban ni panimfo ahwe ne yade ni bia na busumi a ye firi mu ebesi march busumi a ye fibri busumi no ne da na etoso aduonu nsia ene wo mo transfer no efiri konfa no teaching hospital a wanum de na kopiemu a 37 eho ane yakwakwatoa na ya ahwe ne so na so no nyamfo kwabra minta kando se eho behia ase wa mode eye Sandra ebetu kwan akọ abrochimemu ni akwahwa na yade ho sagyi ene de keka ho nyina ye beye na ebra wakasa no sompa kase ye twen bi Chino onanyafo kwabra minta kando de adesrade ema eye teaching hospital sa wanu o mai mu nyina se wanum enti sika bi emfanya bibi sei eno chiremu fai. Maintenance culture is also being strengthened. Health service agencies including the Ghana Health Service and teaching hospitals facilities have been directed to allocate not less than 10% of their internally generated funds towards maintenance and replacement of equipment to reduce avoidable breakdowns and preserve functionality. Onyanyafo kwabla minta kando yesuani a wono wahye apomuden ahye ye no eso emra hyebedwam eno de sansemi tuja Yada so ejiremu ewo apomde ho ensem na do ani kiremu ewo mra hyebedwamu a
Penny Paya wano ejire mudima deshia ya womo ewutu senya East abaton pesua so eyon monya for Phyllis na koyo okuno wano so ede enseme tudwa echese 3D yade no senia aban ebo ho ka no enyasem ke 20 no ye nyina yenye ya famu die sebe ya bibia betimi ejina ne na so na eka hodo ya ewo se wonom so etimi ebo ewo ho no eto betimi atwa no wasere se empanyimfo so emfasika enwura mu sebe ya na ho bambo ho nsem no bibia ebetimi ejina ne na so yenkwokotie won monyafo na koyo ne nsem ne bi. Been an 86% of people or of children that had come out of the malaria pandemic because of vaccinations that were available, and the government doesn't intend to let this ratings come down. There's been cuts of donor support, like the major donors also being scaled back, and then the contributions to Gavi and Vaccines Alliance could result in a bit of scarce vaccination. But also the minister assured the House that nothing of that sort is going to happen. And Nia wakasa ye odmonya for Phyllis na koyo okuno ewutu senya East abaton pesua so mrashebedwani. Openi a wakasa yi openi a wono ya registrar Edema Mortuaries and Funeral Facilities Agency. One of the krata aba monti a womo akire mu se enche aban aya asabe e hodo bia ya wamu kura mu no wamu akotum afei upiemu ewo atoye etifido emantamu a Western North region hon so one mu kire mu se bia ye bi ho no ho so ya kura mu mecha mortuary e ho so ya tum na ba ko bia no so edi ejapa funeral home one mu kire se no so womo akotum wanya saponti a womo akotum nyina ne se enhyehyeye mapa one mu kire mu se da ho se bi ansa na wobagi amu bi na wakora ewahweye ana obi aye no ewose wudi so no wo mu so enti no wopani oye registrar Owura Francis Enin ene wakasa no ne sompa kase no de atudwa akire mu se wohwemu a biaya ya de wo mu gu no enkenye AC anase air condition ena ye so si adehye no so ye wo bibia ye fe no compressor na no ena betimi atwe wo mu nsuo ni nyina ama wo mu atimi ansei anase ubetimi a preserve body no eyie enso no miaye sei no wo mu hu bi ebiewu wo mu ye adwuma ewo biaya ye kurakura mu no so ebi ho no mu asabi wo mu unqualify enti wo mu hyeda ennim die bebresa wo mu na complaints bebre biaye bi so ho no makora no a wo mu atum esase wo mu ni tumi krata ese wo mu tumi ede ye adwuma ne nyina ka ho bi ne wo makotum a enei Mortuaries and Funeral Facilities Agency wanam ede krata ba montene a one mabom wamane a Owura Francis Enin ede nsemi epie monten yadi atumonim dada sawodi wani echiremu ewo closer for akachia efri ne kro ya wonom ese wonom ekọ eye strike we no wonom enim da kro ya wonom ebeba gise aban no wahia de ya wode atumonim dada no watimi ayo ede ama wonom na ene wodi wani chiremu ewo soafo ya wono ehwa apedie ene enwuma so a eye Dr. Abdul Rashid Hassan Pepo wode atudwa ede adesrede ene de ma ekoi se adaroma wonom enhwe ensam na womachi na wonom emeye adwuma ensenkan ye bia wo ho bia no empanyifo ayekrado se wono wo mu besi adwa na wonom atimi aka afri ho. Yes, despite all efforts we are making, PROSAC has moved into having embark on their strike, which they have threatened over the last week. A lot of efforts have been made. I've had the Labour Commission to talk to them. I've had the Fair Wages to deal with their issues, to have a conversation with them. I had a discussion with the Ministry of Finance, all to address the concerns they have posted. And we believe also that once we are listening and we are talking, it should be the one that should drive the relations between us. At the moment, I've asked the Fair Wages to meet the leadership of PROSAC so they can come to a conclusive understanding of exactly what they are asking for. Yetie sompa pa we ayamanso for ya wona hwa pedie ene enwuma so e wo my Ghana masenum Dr. Abdul Rashid Pepo na ye ka chawo se Pepsodent cavity ni se yen kan chawo se eya ma wo serie no enedi eya do the two ni nyina no se wutwe usia no pa etwe enwumre na bibia so etimi akoye wo kodwama so wo pe toothpaste betimi aboa wo de a wo se eye Pepsodent na wo hwehwe medimafo eba center Dr. Tamda so
so a yɛkra do sɛ wobɛtu anamɔn aba na wɔde brɛ ato yadeɛ no so ama no ɛto aseɛ ɛde ama kwa ho san ɛbɛyɛ wo dia one time saa so ɛna yɛnom aduro ne akɔgye ayasa no na ɛyɛ Jaws bread wɔnom sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ wɔnom de Jaws hot kinky no aba adwaman so ɛyɛ 3 Ghana cedis pɛ kɔpɛ bi na ɛntimi ɛmoa mo a motɔn dɔkono ahodoɔ no na time herbal center nso Dr. Otafri Jasi yɛnka nkyerɛ wo sɛ TIME time herbal mixture wɔde aba adwaman so ɛtiri di yadeɛ ɛne ho mpempenada ɛyi ne nyinaa ɛde yɛfiri hɔ ɛde ama wo yɛnyina wɔɛsɛ so na yɛnyɛ ɛnkratam na yɛba yɛbɛwura mu ɛwɔ amanɔne nsɛm mu. Midimafo, Pokwase Nyira Accra. Midimafo, Pokwase Nyira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani no won't here. Passengers egumi car imu. Ehwa na dodo na aircraft. Ene sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. They say there, edutwam Atlantic International University, America memu. About Dr. Edujamfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, I am more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Ni send be 2 months and 8 years kano. Nso connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa page mu amahode bam connection ne wo de we obo wo de ba de kro wa ba do kro ba de kro ye ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so eni so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Nyira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yenkonko wie nsem ni nyina da ewo amanone na sania entokwachenefo ekoso na US nso edi enenemu no aba beto dwase wo hwe Iran a wonom uranium eye sikakokɔ anase memfa ne se fomagudie bia ono so no etimi eboa wonom papapa ya wo kire se wonom ede akwakohye Iran fo H4 nuclear complex ni mo no yewura Donald Trump na panfo no ena chese wasoma nkofo ama wonom akɔ se beye obetimi akɔ na wakɔ sese niema no mo apre afom eye sa uranium no na President Donald Trump aba bonten achrebu se sansem na ekoso no wono wonim ho mache ena wabema ho de ani a I don't think it's an appropriate question. You know, I'm not going to answer it. Could there be? Possible, for very good reason. Have to be very good reason. And I would say if we ever did that, they would be so decimated that they wouldn't be able to fight at the ground level. Wey eye America mampanyi yewura Donald Trump na no disem na yetie ye no ensama hodo ya ye de ebesomo anwumre e wo SOMPA 106.5 FM Accra ema ebi etwafa SOMPA Kumase afei ayiko 100.9 enso efa bi e wo ho Adafo Radio France Paris eso mo e wo ho Takwa 101.1 Takra de 103.3 afei techima SOMPA 106.1 FM Sunyane 98.9 SOMPA doma amani mo eye 101.3 FM Kingdom 106.1 enso FM bi wo Mankasim ena afen so no 100.7 so Doma FM wonom so ekite mo Facebook YouTube afen website ni so nyina da wonsa eka bie no de na edimu akotene no sei ena na sitie yekopie mo awa wutu bontrase na awehosem ne se okru ne yire wamu chiremu se omoba wanya eye nano mako miensa sebio yatwa niti yene yensem twani kwakwadema edimu nkomo fofo so junction so no akwakoto dwa se enipa mienu efri mu ama foforo miensa wonom kwa edesa ne nyina no mobile money vendor bi a kronfo bi ekoto hye wonom so ntia mamili dia yakodon ko wono na upiemu ewo police CID department no wono echia wano wachiremu se womache Chinese mako nwotwe ana afa Ghana fo mienu ya womu susu se ECG cables no womawie pi na ye di wonom asam na foforo pi ka yenom ho na enuanom basa yetena se ayede esomo Mame akosua ago aboaje akosua nhira
ono na oka ho bi mimidin de Oheneyere maame akuya yeboa esia mabronya abrewatia meniminu aba Abena Bedu Adepa Kofi yadabo ase ama monitor akudonto ye sorry so third service dwumadie no to aso wa akwem. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah!